Ester, Ester, ti baako. Na Ahasweros berɛ so, Ahasweros a na ɔdi hene firi India de kɔsi Etiopia, amantam hodoɔ 127 so. Ɛberɛ a ɔhene Ahasweros te n'ahengua a ɛwɔ Susa abankɛseɛ no mu no soɔ, n'ahennie afe a ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, ɔtoo ne mmapɔmma nyinaa ne ne nkoa pono a Persia ne Media dɔm so atumfoɔ ne mmakoma ne amantam no so asafohene no wɔ n'anim. Ɛno mu na oyii n'ahenni animuonyam dodoɔ, ne ne kɛseyɛ hran ne ne fɛ no kyerɛeɛ nna pii, nnafua 180. Na nna yi wiee duro no, ɔhene no too nkurɔfoɔ a wɔwɔ Susa abankɛseɛ no mu nyinaa pono Firi ɔkɛseɛ so kɔduruu akumaa so nnanson. Ahemfie turom abannwa so, nwera ne bibitoma sensɛn hɔ. Wɔde nhoma fufuo ne deɛ ɛbere dum asosɔ mu akyekyere dwetɛ nkaa mu, abofufuo adum ho. Sika ne dwetɛ mpa wowɔ abohemaa, ne abohyɛn, ne abobire ne dame nsesɛɛ so, na wɔhyehyɛɛ nsã sika kuruwa mu, na nkuruwa no nso gu ahodoɔ. Na ɔhene nsã no dɔɔso sɛdeɛ ɛwɔ ɔhene no nsa mu, na ɔnom no, wɔyɛɛ no sɛdeɛ mmara no teɛ, wɔanhyɛ obiara. Na saa na na ɔhene no ahyɛ ne fie so mpanin nyinaa, sɛ onipa biara nyɛ sɛdeɛ ɔpɛ. Ɔhemmaa Wasti nso too mmaa pono Ɔhene Ahasweros ahemfie. Da a ɛtɔ so nson a nsa ama ɔhene ani agyeɛ no, ɔka kyerɛɛ Mehuman, Bista, Harbona, Bigta ne Abagta, Setar ne Karkas, mpiafoɔ baason no a wɔsom ɔhene Ahasweros anim no, sɛ wɔnkɔfa ɔhemmaa Wasti mmra ɔhene anim, ahenni abotire no mu, na ɔmma aman no ne mmapɔmma no nhunu n'ahoɔfɛ, ɛfiri sɛ ne ho yɛ fɛ. Nanso, Ɔhemmaa Wasti ampene sɛ ɔba sɛdeɛ ɔhene somaa mpiafoɔ maa wɔbɛkyerɛɛ no no. Ɛnna ɔhene no bo fuu pii, na n'abufuo dɛree wɔ ne mu. Na ɔhene no ka kyerɛɛ anyansafo a wɔnim mmara mu nsɛm no, ɛfiri sɛ saa na na ɔhene asɛm ba wɔn a wɔnim mmara ne asɛnnie no anim. Na wɔn a wɔbɛn no ne Karsena, Setar, Admata, Tarsis, Meres, Marsena, Memukan, Persia ne Media mmapɔmma baason a wɔhunuu ɔhene anim ne ahennie no mu atitire no sɛ. Ɛdeɛn na wɔmfa mmara so nyɛ Ɔhemmaa Wasti, sɛ wanni Ɔhene Ahasweros asɛm a mpiafoɔ no kɔka kyerɛɛ no soɔ no? Na Memukan kaa no ɔhene ne mmapɔmma no anim sɛ. Ɛnyɛ ɔhene nko na Ɔhemmaa Wasti afom no, na wafom mmapɔmma nyinaa ne amanaman a wɔwɔ Ɔhene Ahasweros nsase nyinaa soɔ no nyinaa nso. Na wɔbɛka ɔhemmaa no asɛm no akyerɛ mmaa nyinaa, na wɔbebu wɔn kununom animtiaa aka sɛ, 'Ɔhene Ahasweros kaa sɛ wɔmma Ɔhemmaa Wasti mmra n'anim, na wamma. Na ɛnnɛ da yi, Persia ne Media mmaa adehye a wɔate ɔhemmaa no asɛm no bɛkeka akyerɛ ɔhene asafohene nyinaa, na animtiaabuo ne abohuro bɛdɔɔso. Sɛ ɔhene pɛ a, ɔmma asɛm bi mfiri ne hɔ na wɔntwerɛ no Persia ne Media mmara nsɛm mu. Na wɔannane ani sɛ Wasti mma Ɔhene Ahasweros anim bio. Na ɔhene mfa ne hemmaadie no mma ne yɔnko a ɔyɛ sene no, na wɔbɛte ɔhene asɛm a ɔrebɛdie yi n'ahennie nyinaa mu, ɛfiri sɛ na ɛso, na ɔyerenom nyinaa ani asɔ wɔn kununom, ɛfiri ɔkɛseɛ so kɔsi akumaa so. Na asɛm no sɔɔ ɔhene ne mmapɔmma no ani, na ɔhene no yɔɔ sɛdeɛ Memukan kaeɛ no, na ɔsoma maa wɔde nwoma kɔɔ ɔhene no amantam nyinaa so, na wɔde kɔɔ asase biara so sɛdeɛ ne ntwerɛ teɛ, ne ɔman biara so sɛdeɛ ne kasa teɛ, sɛ ɔbarima biara nni ne fie so panin, na ɔmfa ne man kasa nka ma wɔnte. Ester ti mmienu. Nsɛm yi akyiri a Ɔhene Ahasweros abufuo no ano dwoeɛ no, ɔkaee Wasti ne deɛ ɔyɔeɛ ne deɛ wahyɛ atia no no. Na ɔhene asomfo a wɔsom no no kaa sɛ. Ma wɔnhwehwɛ mmabunu a wɔn ho yɛ fɛ mma ɔhene, na ɔhene nsisi ahwɛfoɔ n'ahennie nsase nyinaa so, na wɔnhyiahyia mmaabunu a wɔn ho yɛ fɛ nyinaa mmra Susa aban mu, mmaa fie, Ɔhene piani Hegai a ɔhwɛ mmaa soɔ no nkyɛn. na wɔmma wɔn wɔn sra nnuro, na ababaa a ɔbɛsɔ ɔhene ani no nni hemmaa nsi Wasti ananmu. Na asɛm no sɔɔ ɔhene ani, na ɔyɛɛ ɔsa. Nso Yudani bi wɔ Susan aban mu a ne din de Mordekai, Benyaminni a ɔyɛ Yair ba, Simei ba, Kis ba a wotuu no firii Yerusalem ne nnommum a wotuu wɔn, ne Yudahene Yekonia a Babelhene Nebukadnesar tuu wɔn kɔeɛ no mu baako. Na ɔno na ɔyɛnee n'agya nua ba Hadasa a ɔne Ester, ɛfiri sɛ na ɔnni agya ne ɛna. Na ababaa no ho yɛ fɛ, na n'anim nso yɛ. Na n'agya ne ne na wuwuiɛ no, Mordekai faa no yɛɛ ne ba. Na wɔtee ɔhene no asɛm ne ne mmara no, wohyiahyiaa mmabaa pii baa Susa aban a ɛhyɛ Hegai aseɛ no mu. Na wɔde Ester nso baa ɔhene fie de no bɛhyɛɛ mmaa no hwɛfoɔ Hegai nsa. Na ababaa no sɔɔ n'ani, na onyaa n'anim animuonyam. Na ɔyɛɛ ntɛm de ne srɛ nnuro ne ne kyɛfa maa no. Na ɔde mmabaa baason a Wɔyii wɔn firii ɔhene fie maa no, na oyii no ne mmabaa no kɔtenaa deɛ ɛhɔ yɛ mmaa no fie. Nso na Ester nnya nkyerɛɛ ne man ne n'abusua, ɛfiri sɛ Mordekai ahyɛ no sɛ ɔnnkyerɛ. Na daa nyinaa na Mordekai kɔnenam mmaa fie no abannwa no anim, na wahunu sɛ Ester te yie ne deɛ wɔde no bɛyɛ. Na ɛduruu mmabaa no biara so a, Ɔkɔɔ Ɔhene Ahasweros nkyɛn. Nso wɔyɛɛ no sɛdeɛ mmaa no mmara teɛ kɔsii sɛ abosome dumienu duruiɛ ansa. Na sɛdeɛ wɔn sra nna dodoɔ teɛ no, wɔde kurobo di abosome nsia, na wɔde nnuhwam ne mmaa sra nnuro di abosome nsia nso. Na ababaa no de saa kɔ ɔhene nkyɛn. Biribiara a ɔpɛ sɛ ɔde firi mmaa no fie kɔ ɔhene fie no, wɔde ma no. Anadwofa na ɔkorɔ, na anɔpa na ɔsane kɔ mmaa fie a etia mmienu a ɛhyɛ ɔhene piani Saasgas a ɔhwɛ mpenafoɔ so aseɛ no mu. Na ɔnkɔ ɔhene nkyɛn bio, gye sɛ ɔhene no pɛ na ɔbɔ ne din frɛ no. Na eduruu Ester a ɔyɛ Mordekai n'agya, ne nua Abihail ba a ɔfaa no yɛɛ ne ba no soɔ, sɛ ɔbɛkɔ ɔhene no nkyɛn no, wammisa hwee gye deɛ Hegai a ɔyɛ ɔhene piani a ɔhwɛ mmaa no soɔ no kaeɛ no. Na Ester nyaa wɔn a wɔhunuu no nyinaa anim animuonyam. Na ɔde Ester kɔɔ ɔhene Ahasweros nkyɛn n'ahemfie. Bosome a ɛtɔ so du a ɛne bosome Tebet a ɛte sɛ Ɔpɛpɔn no mu, n'ahenni afe a ɛtɔ so nson no mu. Ná ɔhene no dɔ Ester sen mmaa no nyinaa, na onyaa animuonyam ne adom n'anim sene mmabaa no nyinaa. Na ɔde ɔhemmaadie abotire no bɔɔ ne ti, na ɔmaa no dii hemmaa Wasti ananmu. Ɛnna ɔhene no too pono kɛseɛ maa ne mmapɔmma ne ne nkoa nyinaa a ɛne Ester apontoɔ, na ɔde amantam no toɔ kyɛɛ wɔn, na ɔkyekyɛɛ adeɛ sɛdeɛ ɛfata ɔhene. Na wɔhyiahyiaa mmabaa no ne mprenu soɔ no, na Mordekai te ɔhene ponkɛseɛ no mu. Na Ester nya nkyerɛɛ n'abusua ne ne man, sɛdeɛ Mordekai hyɛɛ no no. Ɛfiri sɛ na Ester di Mordekai asɛm so sɛ berɛ a ɔhwɛ ne soɔ no. Nna a Mordekai te ɔhene ponkɛseɛ no mu no, Bigtan ne Teres, ɔhene mpiafoɔ baanu a wɔfiri wɔn a wɔwɛn ɔpono ano no mu no, bo hurii, na wɔhwehwɛɛ sɛ wɔde nsa to ɔhene Ahasweros soɔ. Na Mordekai tee asɛm no, na ɔkɔka kyerɛɛ ɔhemmaa Ester. Na Ester de Mordekai din kɔka kyerɛɛ ɔhene. Ɛnna wɔpɛɛ asɛm no mu na wohunuiɛ, na wɔsensɛn wɔn baanu no dua so, na wɔtwerɛ hyɛɛ Berɛsosɛm nwoma no mu ɔhene anim. Ester ti mmiɛnsa. Nsɛm yi akyiri no, Ɔhene Ahasweros yɛɛ Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba no kɛseɛ, na ɔmaa no so, na ɔde n'adwa tenaa mmapɔmma a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa deɛ so. Na ɔhene nkoa a wɔte ɔhene ponkɛseɛ mu nyinaa koto sɔree Haman, ɛfiri sɛ saa na na ɔhene ahyɛ ama no. Na Mordekai deɛ, wankoto na wansɔre no. Ɛnna ɔhene nkoa a wɔwɔ ɔhene ponkɛseɛ mu no ka kyerɛɛ Mordekai sɛ. Adɛn nti na wo deɛ, woto ɔhene mmara no? Na wɔka kyerɛɛ no saa da a na ontie wɔn no, wɔkɔka kyerɛɛ Haman sɛ wɔrehwɛ sɛ Mordekai nsɛm no begyina anaa. Na waka akyerɛ wɔn sɛ ɔyɛ Yudani. Na Haman hunuu sɛ Mordekai nkoto nsɔre no no, abufuo hyɛɛ Haman ma. Nanso wampɛ sɛ ɔde ne nsa bɛka Mordekai nko, ɛfiri sɛ na wakyerɛ no deɛ Mordekai fire. Na Haman hwehwɛɛ sɛ ɔsɛe Yudafoɔ a wɔwɔ Ahasweros ahennie nyinaa mu a wɔyɛ Mordekai amanfoɔ no nyinaa. Bosome a ɛdi kan a ɛne bosome Nisan a ɛte sɛ Oforisuo no mu. Ɔhene Ahasweros afe a ɛtɔ so dumienu mu no, wɔtwee Pur ne ntonto Haman anim, da biara da, na ɛfiri bosome no so ara kosii bosome a ɛtɔ so dumienu a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem no so. Na Haman ka kyerɛɛ ɔhene Ahasweros sɛ. Ɔman biako bi wɔ hɔ a wɔabɔ apete na wɔate wɔn ho afiri amanaman mu, w'ahenni nsase nyinaa soɔ. Na ɛsono wɔn mmara ne aman nyinaa deɛ, na ɔhene mmara no, wɔnni so. Na ɛmfata ɔhene sɛ ɔbɛma wɔn kwan. Na sɛ ɔhene pɛ a, ma wɔntwerɛ sɛ wɔnsɛe wɔn, na mɛkari dwetɛ dwetikɛseɛ 10,000 mahyɛ wɔn a wɔyɛ ɔhene adwuma no nsa, sɛ wɔmfa ngu ɔhene akoradeɛ mu. Ɛnna ɔhene no yii ne pɛtea firii ne nsa de maa Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba, Yudafoɔ tamfo no. Na ɔhene no ka kyerɛɛ Haman sɛ. Dwetɛ no, wɔde ama wo, na ɔman no nso, yɛ wɔn sɛdeɛ wopɛ. Ɛnna wɔfrɛfrɛɛ ɔhene no atwerɛfoɔ bosome a ɛdi kan, da a ɛtɔ so dumiɛnsa soɔ, na wɔtwerɛɛ no sɛdeɛ Haman hyɛeɛ nyinaa de kɔmaa ɔhene no amradofoɔ ne amantam no mmiako mmiako so ahwɛfoɔ ne aman no nyinaa so mmapɔmma, asase biara sɛdeɛ ne ntwerɛeɛ teɛ ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ. Wɔde ɔhene Ahasweros din na ɛtwerɛeɛ, na wɔde ɔhene no pɛtea sɔɔ ano. Na wɔde nwoma no somasomaa ammirikatufoɔ maa wɔde kɔɔ ɔhene nsase nyinaa so, sɛ wɔnsɛe, na wɔnkunkum, na wɔnnwerɛ Yudafoɔ no nyinaa mfiri mmeranteɛ so nkɔsi nkɔkoraa so, mmɔfra ne mmaa nso da koro. Bosome a ɛtɔ so dumienu a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem no da a ɛtɔ so dumiɛnsa no so. Na wɔmfom wɔn adeɛ. Atwerɛ no nsususoɔ a wɔde kɔhyɛɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no, ano da hɔ ma amanaman no nyinaa, sɛ wɔnsiesie wɔn ho nsie da no. Na ammirikatufoɔ no firi kɔɔ ntɛmntɛm sɛdeɛ ɔhene kaeɛ no, na wɔhyɛɛ mmara no Susa aban mu. Na ɔhene no ne Haman tenatenaa ase sɛ wɔrebɛnom nsã. Ná Susa kurow no mu ayɛ bisibisi basaa. Ester ti 4. Na Mordekai hunuu deɛ aba no nyinaa no, Mordekai sunsuanee ne ntaadeɛ mu, na ɔde ayitoma ne nsõ kataa ne ho, na ofirii adi kɔɔ kurow no mfimfini. Na osuu esu denden yaya, na ɔkɔɔ ɔhene ponkɛseɛ anim. Nso na obiara nni ho kwan sɛ ofura ayitoma de hyɛne ɔhene ponkɛseɛ mu. Na asase biara a ɔhene asɛm ne ne mmara no duruu hɔ no, abooboodie kɛseɛ ne mmuadadie ne esu ne adwotwa baa Yudafoɔ no mu. Na nnipa pii dedaa ayitoma ne nsõ mu. Ɛnna Ester mmabaa ne ne mpiafoɔ no ba bɛka kyerɛɛ no, na ɔhemmaa no bɔɔ binim papa. Na ɔsomaa sɛ wɔmfa ntadeɛ nkɔhyɛ Mordekai, na wonyi ne ho ayitoma no, nanso wannye. Ɛnna Ester frɛɛ Hatak, ɔhene mpiafoɔ no mu baako a wayi no sɛ ɔnsom no no. Na ɔsomaa no Mordekai nkyɛn, na wahunu adekodeɛ ne deɛ ɛfiri soɔ. Na Hatak firii adi kɔɔ Mordekai nkyɛn, kuro no mpraeɛ a ɛda ɔhene ponkɛseɛ anim no so. Na Mordekai kaa no deɛ ato no no nyinaa ne dwetɛ dodoɔ a Haman aka sɛ Yudafoɔ no nti, wɔbɛkari agu ɔhene akoradeɛ mu sɛ wɔnsɛe wɔn no. Na ɔde mmara a ɔhyɛɛ no Susa sɛ wɔnsɛe wɔn no atwerɛ nhwɛsoɔ maa no, sɛ ɔmma Ester nhunu, na ɔnka nkyerɛ no, na ɔnhyɛ no sɛ ɔnkɔ ɔhene nkyɛn nkɔkotow nsrɛ no, na ɔnsrɛ wɔ n'anim mma ne man. Na Hatak ba bɛkaa Mordekai nsɛm no kyerɛɛ Ester. Ɛnna Ester ka kyerɛɛ Hatak, na ɔsomaa no Mordekai nkyɛn sɛ. Ɔhene nkoa nyinaa ne ɔhene nsase so nkurɔfoɔ nim sɛ ɔbarima anaa ɔbaa biara a ɔba ɔhene nkyɛn, emu fam abannwa so a wɔmfrɛɛ no no, ne mmara biako pɛ na ɛwɔ hɔ, sɛ woku no, gye deɛ ɔhene bɛtene sika ahempoma akyerɛ no sɛ ɔntena aseɛ no. Nso adaduasa ni, wɔmfrɛɛ me sɛ menkɔ ɔhene nkyɛn. Na wɔkɔkaa Ester nsɛm no kyerɛɛ Mordekai. Na Mordekai kaa sɛ wonkobua Ester sɛ. Nsusu sɛ wobɛfiri mu afiri w'ahemfie, Yudafoɔ nyinaa mu. Na mmom sɛ womua w'ano bere yi mu a, ɛnneɛ mmoa ne ɔgyeɛ bɛsɔre afiri baabi ama Yudafoɔ, na wo ne w'agya fie deɛ, mobɛsɛe. Na hwan na onim sɛ ɛbere a ɛte sɛɛ yi nti na wo nsa ka ahenni no? Ɛnna Ester kaa sɛ wonkobua Mordekai sɛ. Kohyia Yudafoɔ a wɔhu wɔn Susa nyinaa boa ano, na me nti, monni mmuada, na munnidi, na monnom nnansa anadwo ne awia. Me nso, Me ne me mmabaa bedi mmuada saa ara, na mede saa makɔ ɔhene nkyɛn a ɛnnam mmara soɔ, na sɛ meyera a, mayera. Na Mordekai sene kɔ kɔyɔɔ sɛdeɛ Ester hyɛɛ no no nyinaa. Ester ti num. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, Ester hyɛɛ ɔhemmaa atadeɛ, na ɔkɔgyinaa ahemfie, emu fam abannwa so, ɔhene dan no ntentensoɔ. Ná ɔhene no te n'ahennwa so wɔ ahemfie, efie no pono ano ntentensoɔ. Na ɛbaa sɛ ɔhene no hunuu ɔhemmaa Ester sɛ ɔgyina abannwa soɔ no, ɔnyaa n'anim animuonyam. Na ɔhene no tenee sika ahempoma a ɛwɔ ne nsam no kyerɛɛ Ester. Na Ester twe pinii, na ɔbɛkaa ahempoma no ti. Na ɔhene no ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛdeɛn na ayɛ woɔ, Ɔhemmaa Ester? Na ɛdeɛn na worehwehwɛ? Ɛduru ahennie no fã mpo a, wɔde bɛma wo. Na Ester se, Sɛ ɔhene pɛ a, ma ɔhene Haman mmra ɛpono a mereto no no ho nnɛ. Na ɔhene no kaa sɛ. Monyɛ ntɛm mma Haman mmra, na wɔnyɔ deɛ Ester aka no. Na ɔhene no ne Haman baa ɛpono a Ester atoɔ no ho. Na ɔhene no ka kyerɛɛ Ester nsã pono no ho sɛ. Ɛdeɛn ne w'adesrɛ na wɔma wo? Na ɛdeɛn ne w'adeɛ a worehwehwɛ? Ɛduru ahennie no fa mpo a, wɔbɛyɔ. Na Ester buaa sɛ. Deɛ mesrɛ na merehwehwɛ ne sɛ, sɛ m'anim aba nyam ɔhene anim, na sɛ ɔhene pɛ sɛ ɔbɛma adeɛ a meresrɛ na wɔyɛ deɛ merehwehwɛ no a, ɔhene ne Haman mmra ɛpono a merebɛto wɔn no ho. Na ɔkyena mɛyɔ sɛdeɛ ɔhene aka no. Ɛnna da no, Haman de anigyeɛ ne akoma pa firii adie. Na Haman hunuu Mordekai ɔhene ponkɛseɛ no mu sɛ wansɔre na wanka ne ho koraa n'anim no, ne bo fuu Mordekai sɛ. Nanso Haman sii ne ho so, na ɔsii mu kɔɔ ne fie. Na ɔsoma maa wɔkɔfrɛfrɛɛ n'adɔfoɔ ne ne yere Seres bae. Na Haman kaa wɔn n'ahonya animuonyam, ne ne mma dodoɔ, ne kɛseɛ a ɔhene ayɛ no nyinaa ne sɛdeɛ wama no so ataa mmapɔmma ne ɔhene nkoa no soɔ no. Na Haman kaa sɛ. Nso Ɔhemmaa Ester amma obiara ne ɔhene amma ɛpono a ɔtoeɛ no ho gye me nko, na ɔkyena nso, wahyia me ne ɔhene rekɔ ne nkyɛn. Nso yei nyinaa nnɔɔso mma me bere a mihunu Yudani Mordekai no sɛ ɔte ɔhene ponkɛseɛ mu yi. Ɛnna ne yere Seres ne n'adɔfoɔ no nyinaa ka kyerɛɛ no sɛ. Ma wɔnyɔ dua a ne tentene yɛ basafa 50. Na ɔkyena anɔpa, ka kyerɛ ɔhene. Na wɔnsiane Mordekai wɔ so. Na wo ne ɔhene nkɔ ɛpono no ho anigyeɛ mu. Na asɛm no sɔɔ Haman ani, na ɔmaa wɔyɔɔ dua no. Ester ti nsia. Anadwo no, ɔhene ani soroe, na ɔkaa sɛ wɔmfa Berɛsosɛm nkaeɛ nwoma no mmra, na wɔbɛkenkan no ɔhene anim. Na wɔhunuu sɛ wɔatwerɛ sɛ Mordekai na ɔbɛkaa Bigtana ne Teres, Ɔhene mpiafoɔ baanu a wɔhwɛ ɛpono ano a wɔpɛɛ sɛ wɔde nsa to ɔhene Ahasweros soɔ no ho asɛm no. Ɛnna ɔhene no kaa sɛ. Anidie bɛn na woadi Mordekai, na dibea bɛn na woama no yei ho? Na ɔhene mmeranteɛ a wɔsom no no kaa sɛ. Wɔnyɔɔ hwee mmaa no. Na ɔhene kaa sɛ. Hwan na ɔwɔ abannwa no soɔ? Nso na Haman aba ɔhene fie akyiri abannwa no so sɛ ɔrebɛka akyerɛ ɔhene na wasɛne Mordekai dua a wasi ama no no so. Ɛnna ɔhene asomfo no ka kyerɛɛ no sɛ. Hwɛ, Haman gyina abannwa no so. Na ɔhene no se. Ɔmmra. Na Haman baa mu, na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛdeɛn na wɔnyɔ onipa a ɔhene pɛ no anidie no? Na Haman see no n'akoma mu sɛ. Hwan mpo na ɔhene pɛ sɛ odi no ni sene me ara? Na Haman ka kyerɛɛ ɔhene sɛ. Onipa a ɔhene pɛ no anidie no, ma wɔmfa ahenni atadeɛ a ɔhene hyɛ no mmra, ne ɔpɔnkɔ a ɔhene tena so a wɔde ahenni abotire bɔ ne tire no, na wɔmfa atadeɛ no ne ɔpɔnkɔ no nhyɛ ɔhene mmapɔmma akɛseɛ no mu bi nsa, na wɔmfa nhyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no, na wɔmma no ntena ɔpɔnkɔ no so mfa kuro no abɔntene so, na wɔmpae nni n'anim sɛ, 'Sei na wɔyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. Ɛnna ɔhene no ka kyerɛɛ Haman sɛ. Ka wo ho kɔfa atadeɛ ne ɔpɔnkɔ no, sɛdeɛ woaka no, na yɛ saa ma Yudani Mordekai a ɔte ɔhene ponkɛseɛ mu no. Nnya deɛ woaka no nyinaa mu biara. Na Haman faa atadeɛ no ne ɔpɔnkɔ no, na ɔde hyɛɛ Mordekai, na ɔde no tenaa ɔpɔnkɔ no so de no faa kurow no abɔntene no so, na ɔpae dii n'anim sɛ. Sei na ɔyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. Na Mordekai sane baa ɔhene ponkɛseɛ no mu, na Haman yɛɛ ntɛm de abooboodie kɔɔ ne fie, na ɔkataa ne ti. Na Haman kaa deɛ ato no nyinaa kyerɛɛ ne yere Seres ne n'adɔfoɔ no nyinaa. Na n'anyansafoɔ ne ne yere Seres ka kyerɛɛ no sɛ. Sɛ Mordekai a wafiri aseɛ rehwe ase n'anim yi firi Yudafoɔ asefoɔ mu a, worentumi no, na mmom ase na wobɛhwe n'anim. Na wɔne no da so rekasa no, ɔhene mpiafoɔ no ba bɛfaa Haman ɛherɛ so de no kɔɔ ɛpono a Ester atoɔ no ho. Ester ti nson. Na ɔhene ne Haman baa sɛ wɔne ɔhemmaa Ester rebɛnom nsã. Na ɔhene ka kyerɛɛ Ester da a etia mmienu no mu nso nsã pono no ho sɛ. Ɛdeɛn ne w'adesrɛ, Ɔhemmaa Ester? Na wɔmma wo, na ɛdeɛn ne w'adeɛ a worehwehwɛ? Ɛduru ahennie no fã mpo a, wɔbɛyɔ. Ɛnna Ɔhemmaa Ester buaa sɛ. Ɔhene, sɛ m'anim aba nyam wɔ w'anim, na sɛ ɔhene pɛ a, ma wɔmfa me nkwa nkyerɛ me sɛ m'ade a meresrɛ ne me manfoɔ sɛ m'ade a merehwehwɛ. Na wɔatɔn yɛn, me ne me man, sɛ wɔnsɛe yɛn, nkuku yɛn, nnwerɛ yɛn. Na sɛ wɔretontɔn yɛn ayɛ nkoa ne mfenaa a, anka mɛyɛ komm. Nanso ɔtamfo no ntumi nhyɛ ɔhene ade a ɛbɛsɛe no ananmu. Ɛnna Ɔhene Ahasweros bua see Ɔhemmaa Ester sɛ. Hwan ne no, na ɛhe na ɔwɔ, na wabɔ ne tirim sɛ ɔbɛyɛ saa no? Na Ester se. Onipa ɔhohiahiafoɔ ne ɔtamfoɔ ne Haman bɔne yi. Ɛnna nketenkete kutaa Haman, ɔhene ne ɔhemmaa no anim. Na ɔhene no sɔree n'abufuo no mu firii nsã pono no ho kɔɔ ahemfie turo no mu. Na Haman sɔre gyinaa sɛ ɔrepa ɔhemmaa Ester ne ne nkwa ho kyɛw, ɛfiri sɛ na wahunu sɛ ɔhene no abɔ ne ho pɔ bɔne. Na ɔhene no sane firii ahemfie turo no mu baa nsã pono dan no mu. Na Haman ahwe nnaeɛ a Ester wɔ soɔ no so. Na ɔhene kaa sɛ. Ɔrebɛhyɛ ɔhemmaa mpo me nkyɛn efie ha yi? Asɛm no firii ɔhene anomu ara pɛ na wɔkataa Haman ani. Na Harbona, mpiafoɔ no mu baako, kaa no ɔhene no anim sɛ. Nso hwɛ, dua Haman ayɔ ama Mordekai a ɔkaa ɔhene no asɛmpa no si Haman fie, ne tentene yɛ basafa 50. Na ɔhene no se. Monkɔsɛn no wɔ so! Na wɔsɛnee Haman dua a wasiesie ama Mordekai no so, na ɔhene abufuo ano dwoe. Ester ti nwɔtwe. Da no ara na ɔhene Ahasweros de Haman, Yudafoɔ tamfo no, fie maa ɔhemmaa Ester. Na Mordekai baa ɔhene no anim, ɛfiri sɛ na Ester aka sɛdeɛ ɔne no ntam teɛ no. Na ɔhene no yii ne pɛtea a ɔgyee no Haman nsam no de maa Mordekai. Na Ester de Mordekai sii Haman fie so. Na Ester kasaa bio ɔhene anim. Na ɔhwee ne nan ase, na osu kɔto srɛɛ no sɛ onyi Agagni Haman bɔne ne n'adwene a ɔdwene Yudafoɔ no ho no. Na ɔhene tenee sika ahempoma no kyerɛɛ Ester. Ɛnna Ester sɔre gyinaa ɔhene no anim, na ɔkaa sɛ. Sɛ ɔhene pɛ, na sɛ m'anim aba nyam n'anim, na asɛm no tene ɔhene anim, na me nso mesɔ n'ani a, ma wɔntwerɛ nkotwa nwoma a Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba dwenee ho na ɔtwerɛɛ sɛ ɔde rekɔsɛe Yudafoɔ a wɔwɔ ɔhene nsase nyinaa soɔ no mu. Na mɛyɛ dɛn na matumi ahwɛ bɔne a ɛbɛto me manfoɔ no? Na mɛyɛ dɛn na matumi mahwɛ m'abusuafoɔ sɛeɛ? Ɛnna Ɔhene Ahasweros ka kyerɛɛ Ɔhemmaa Ester ne Yudani Mordekai sɛ. Hwɛ, mede Haman fie mama Ester, na ɔno nso wɔasɛn no dua no so, sɛ anka ɔde ne nsa reka Yudafoɔ no nti. Na mo ara montwerɛ Yudafoɔ no ho sɛdeɛ mopɛ wɔ ɔhene din mu, na momfa ɔhene pɛtea nsɔ ano, ɛfiri sɛ atwerɛ a wɔatwerɛ no ɔhene din mu na wɔde ɔhene pɛtea asɔ ano no, Ontumi nnane ani. Ɛnna wɔfrɛfrɛɛ ɔhene atwerɛfoɔ berɛ no mu, bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne bosome Siwan a ɛte sɛ Ayɛ-nhunumu no da a ɛtɔ so 23 no soɔ. Na wɔtwerɛɛ no sɛdeɛ Mordekai hyɛeɛ no nyinaa kɔmaa Yudafoɔ no ne amradofoɔ akɛseɛ ne nketewa no. Ne nsase no so mmapɔmma no de firi India de kɔsii Etiopia, nsase hodoɔ 127, asase biara sɛdeɛ n'atwerɛ teɛ ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ, ne Yudafoɔ nso sɛdeɛ wɔn atwerɛ ne wɔn kasa teɛ. Na wɔde ɔhene Ahasweros din na ɛtwerɛeɛ, Na ɔde ɔhene pɛtea sɔɔ ano. Na ɔde nwoma no somasomaa ammirikatufoɔ a wɔtete apɔnkɔ soɔ ne mfunumpɔnkɔ a wɔn ho yɛ hare a wɔyɛ apɔnkɔbereɛ ma so. Emu na ɔhene maa Yudafoɔ a wɔwɔ kuro biara so kwan sɛ wɔmmoaboa wɔn ano nhyia, na wɔn nkwa nti wɔnnyina hɔ, na wɔnsɛe na wɔnkum, na wɔnyerɛ ɛdɔm ne ɔman ne mantam biara a ɛhiahia wɔn ho. Mmɔfra ne mmaa nso, na wɔmfom wɔn adeɛ da koro, Ɔhene Ahasweros nsase no nyinaa so. Bosome a ɛtɔ so dumienu a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem no da a ɛtɔ so dumiɛnsa so. Atwerɛ no nsususoɔ a wɔde kɔhyɛɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no, ano da hɔ ma amanaman no nyinaa sɛ Yudafoɔ no nsiesie wɔn ho nsie da no, na wɔnto wɔn atamfo so werɛ. Ammirikatufo a wɔtete mmoa a wɔn ho yɛ hare no soɔ no nam ɔhene asɛm so firi kɔe. Wɔkaa wɔn ho ntɛmntɛm, na wɔhyɛɛ mmara no Susa aban mu. Na Mordekai firii adi firii ɔhene no anim. Ná ɔhyɛ ahentadeɛ birisi ne fufuo ne sika abotire kɛseɛ no ne nwera pa ne tam kɔkɔɔ atadeɛ yuu. Na Susa kuro no dii ahurisie, na wɔn ani gyee. Yudafoɔ no nyaa hann ne anigyeɛ ne ahosɛpɛ ne anidie. Na asase biara ne kuro biara a ɔhene asɛm ne ne mmara no duruu soɔ no, anigyeɛ ne ahosɛpɛ baa hɔ maa Yudafoɔ no. Apontoɔ ne dapadie. Na asase no so amanaman no mu nnipa bebree danedanee wɔn ho Yudafoɔ, ɛfiri sɛ na Yudafoɔ no ho hu aka wɔn. Ester ti nkron. Na bosome a ɛtɔ so dumienu a ɛne bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem no da a ɛtɔ so dumiɛnsa no ɔhene asɛm ne ne mmara no duruu sɛ wɔdi soɔ no, da no ara a Yudafoɔ atamfoɔ ani daa so sɛ wɔbɛdi wɔn soɔ na ɛdanee sɛ Yudafoɔ no mmom na wɔdii wɔn atamfo no soɔ no, Yudafoɔ no boaboaa wɔn ano hyiaa wɔn nkuro mu. Ɔhene Ahasweros nsase nyinaa so. Sɛ wɔde wɔn nsa rebegu wɔn a wɔpɛ wɔn bɔne no so. Na obiara annyina wɔn anim, ɛfiri sɛ na wɔn ho hu aka amanaman no nyinaa. Na nsase no so mmapɔmma ne amradofoɔ akɛseɛ ne nkumaa ne wɔn a wɔyɔ ɔhene adwuma no nyinaa boaa Yudafoɔ no, ɛfiri sɛ na Mordekai ho hu aka wɔn. Ná Mordekai yɛ onipa kɛseɛ ɔhene no fie. Na ne nkata hyee nsase no nyinaa so. Na ɔbarima Mordekai no de, kɛse yi ara. Na Yudafoɔ no de afena ano ne okum ne ɔsɛeɛ kaa wɔn atamfo nyinaa, na wɔyɔɔ wɔn atamfo no sɛdeɛ wɔpɛ. Na Susa aban no mu no, Yudafoɔ no kum na wɔsɛee mmarima ahanum. Na Parsandata ne Dalfon ne Aspata. ne Porata ne Adalia ne Aridata ne Parmasta ne Arisai ne Aridai ne Waisata, Yudafoɔ ho hiahiafoɔ Hamedata ba Haman mmabarima du no nso, wɔkunkum wɔn, na fomfa adeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Da no ara, nnipa a wɔkunkum wɔn Susa aban mu no dodoɔ bɛduruu ɔhene no anim. Na ɔhene no ka kyerɛɛ Ɔhemmaa Ester sɛ, Susa aban mu na Yudafoɔ akunkum na wɔasɛe mmarima ahanum ne Haman mmabarima du. Na ɛdeɛn na wɔayɔ ɔhene nsase a aka no soɔ? Nanso ɛdeɛn ne deɛ wosrɛ na wɔmma wo, na ɛdeɛn ne deɛ woda so repɛ na wɔnyɔ? Na Ester se, Sɛ ɔhene pɛ a, ma wonnya Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no kwan so ɔkyena, na wɔnyɛ sɛdeɛ ɛnnɛ mmara no teɛ, na Haman mma du no, wɔnsensɛn wɔn dua no so. Na ɔhene no kaa sɛ wɔnyɔ sa, na wɔhyɛɛ mmara no Susa, na wɔsensɛnee Haman mmabarima du no. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboaa wɔn ano bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dunan no soɔ nso. Na wɔkunkum mmarima ahasa Susa, na fomfa adeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Na Yudafoɔ no nkaeɛ a wɔwɔ ɔhene no nsase no soɔ no nso boaboaa wɔn ano hyiae, na wɔperee wɔn nkwa, na wɔnyaa wɔn atamfo ho asomdwoeɛ. Na wɔkunkum wɔn atamfo no mu nnipa 75,000, na fomfa adeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dumiɛnsa mu. Na ɔnyaa ɔhome ne da a ɛtɔ so dunan no so, na wɔde yɛɛ apontoɔ ne anigyeɛ da. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboaa wɔn ano, ne da a ɛtɔ so dumiɛnsa ne ne da a ɛtɔ so dunan so, na wɔnyaa ɔhome ne da a ɛtɔ so dunum mu, Na wɔde yɛɛ apontoɔ ne anigyeɛ da. Enti nkuraase Yudafoɔ a wɔtete nkuro a ɛho nni afasuo mu no de bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dunan no yɛ anigyeɛ ne apontoɔ da ne da pa a wɔde nneɛma mema wɔn ho wɔn ho. Na Mordekai twerɛɛ nsɛm yi, na ɔsoma maa wɔde nwoma kɔmaa Yudafoɔ a wɔwɔ ɔhene Ahasweros nsase nyinaa soɔ no nyinaa, wɔn a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri no, sɛ wɔmma yei ntim wɔn mu sɛ wɔnni bosome Adar a ɛte sɛ Ɔbɛnem da a ɛtɔ so dunan ne ne da a ɛtɔ so dunum no daa afe. Sɛ nna a Yudafoɔ nyaa mu home firii wɔn atamfo nsam ne bosome a ɛdanee wɔn firii awerɛhoɔ mu kɔɔ anigyeɛ mu na ɛfirii abooboodie mu kɔɔ da pa mu, sɛ wɔmfa nyɛ apontoɔ ne anigyeɛ ne ɔyɔnko ne yɔnko adiama ne ahiafoɔ adekyɛ nna. Na Yudafoɔ no sɔɔ deɛ wɔafiri aseɛ reyɔ ne deɛ Mordekai twerɛ brɛɛ wɔn no mu, sɛ Agag ne Haman a ɔyɛ Hamedata ba, Yudafoɔ no nyinaa atamfo no, dwenee Yudafoɔ no ho sɛ wɔbɛsɛe wɔn. Na wɔtwee Pur ne ntonto sɛ wɔbɛdwerɛ wɔn na wɔasɛe wɔn. Na Ester baa ɔhene anim no, ɔkaa no nwoma no mu sɛ n'adwemmɔne a ɔdwenee no Yudafoɔ ho no nsane mmɛbua n'atifi na wɔnsɛne no ne ne mma dua no so. Enti wɔfrɛɛ nna yi Purim, sɛdeɛ Pur din no teɛ. Enti nso, nwoma yi mu nsɛm no nyinaa ne deɛ wɔhunuu no asɛm yi mu ne deɛ ɛtɔɔ wɔn soɔ no nti, Yudafoɔ no maa no timii, na wɔde too wɔn ho ne wɔn asefoɔ ne wɔn a wɔde wɔn ho bɛbata wɔn ho nyinaa so, sɛ wɔmma nna yi mmienu nntwa mu, sɛ wɔbɛdi no sɛdeɛ wɔatwerɛ ne wɔn berɛ a wɔahyɛ no daa afe nyinaa no teɛ. Na wɔnkae nna yi na wɔnni no awoɔ ntoatoasoɔ, mmusua, nsase ne nkuro nyinaa so. Na Purim nna yi ntwa Yudafoɔ no tiri so, na ne nkaeɛ nso to ntwa wɔn asefoɔ mu. Na Ɔhemmaa Ester a ɔyɛ Abihail ba no ne Yudani Mordekai de tumi nyinaa twerɛe sɛ wɔbɛma Purim nwoma a ɛtia mmienu yi atim. Na ɔsoma maa wɔde nwoma kɔmaa Yudafoɔ nyinaa kɔɔ Ɔhene Ahasweros ahennie nsase 127 no so, ɔmannwoeɛ ne nokorɛdie nsɛm, sɛ wɔde rema Purim nna yi atim, ne berɛ a wɔahyɛ no mu, sɛdeɛ Yudani Mordekai ne Ɔhemmaa Ester ama no atim wɔn mu no, ne sɛdeɛ wɔama mmuadadie ne wɔn sufrɛ nsɛm no atim, wɔn kra ne wɔn asefoɔ mu no. Na Ester deɛ a ɔkaeɛ no maa Purim nsɛm yi timii, na wɔtwerɛɛ no nwoma no mu. Ester ti du. Na ɔhene Ahasweros de tuodie too asase no ne ɛpo mu nsuo ano aman no so. Na ne tumi ne ne mmaninyɛ nneyɔe ne Mordekai kɛse a ɔhene no maa no yɔeɛ no ho asɛm no, wɔantwerɛ no Media ne Persia ahemfo Berɛsosɛm Nwoma no mu. Na Yudani Mordekai no ne deɛ ɔdi ɔhene Ahasweros akyire ne Yudafoɔ no mu nipa kɛseɛ. Na ne nuanom dodoɔ no pɛɛ n'asɛm. Ɔhwehwɛɛ papa maa ne man, na ɔkaa asomdwoesɛm maa n'asefoɔ nyinaa.